We are my yesan mo nyina mo hihia mo somfo na KUSI obodo mensan brampa na behia mu yi na enen so yesan hia bi e wona na KUSI TV ne na KUSI media so na ye de dwumadi awato ne din ka mehwe no yasan de abrewo enen so no ye da so e wo enwoma awato ne din Asante Nkabom de edikan eno emu na nana sai kwadwu e na e kiro sa nwoma yi ya kire so odofo o ka me ho na me no nyina no di akenkan ye chi a e bebo e ma watse Asante ana tete abakosem a efa ye Asante ho na be bia yedru be bia nana o sei tutu se sei de waje no watomu prekope ese kwa aman hene na ye frɛ ne kumase di nana sei tutu eso ya kyerɛ ne man ato bra ese na hemfo enso eye kontre nifa benkum omonso be sai de kyerɛ no omu sai kyerɛ ne wi a na afi di ho no so ye de akam ho na ansa ne ye bekwa kenkan na so no meka wo se enwuma bia da roma ena waso emu a ye de sa kenkan se ye de bro memenda ene kwasia da bia enwumbre no nson ene nti orofo enei enso meka wo se eye NK executive babes o mo na aso emu a ye de sa adwuma de bro memenda ne kwasia da bia ene nti kan ye ho na ye mfa sa kenkan se me mfa wonko eye NK executive babes na wo momwa wo enyi wuti ema wo ho nye fe pa wo de kwadwabo bia se a orofo ye be kanfo papa mama ubia ehunu sampa baby a wo yuti ana wankasa wo ho ayefe se bia party wedding na apesa okra NK executive babes there so do wadi kire wo Ghana Asante region kuma say wo nkura ye friend pachi number 2 junction no eso pe wo sabe nkum so ho na NK executive babes wa orofo eni wo de wani e kire wo mo bebo afi Adonko Bitters Limited omo so boy papa na eni omo product omo de abedwa so no nya bi bobo bi ebebo am wonya ho de mapa esiesie ni padua no konkone ne bia na ewo ni padua ne mu a ni padua ne nhia no odofo be sone moja no so ama yi ne nyina apie nti me de me hu ne se eye aduru ankasa nti odofo kodwa so na epebia kira kwan de edikan no o Adonko black wo ho ye no ubobo bia se wo yobi a kire se menstrual pain ne de eka ho nyina ne hawa nya eye Adonko black ne bi ene wo Adonko 1 2 3 eno so no wo be ma na pese wo gina wo so se be ma bobo bi na be mo gina wo na so se be ma mu afi wo Adonko atadwe ginger enso ewo ho Adonko atadwe ginger no wo de akekaduro ene atadwe ene wo de yeye ana sese no foforo a eno so abedwa so no ene Adonko be premium next level energy drink eno so no wo de abedwa so we de energy drink akoho bi anim nti wo bobo bi a ema wa hoden mapa nti adroba fo timi no be me yeye kese obi e timi no be me yeye asofo ene nkramofo nyina timi no be ma yeye na de twato eye Adonko hand sanitizer ye no so de abedwa so a ye de boye ho ban e de afiri nyarewa na mwa wa bone a obetimi akoye nipadua no titiri coronavirus e nei abe amansan mu a sisi abe yade a sisi obi e bone ho ban no nya bi nefa bone ho ban efiri eye coronavirus ho ye o mama ye ho meso ni nkuti ya boafo nkrato ne ye ba e de akenka asem no e de abeto house. Empani say titi wo bi ka titi wo bi kire ene yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire de a mebusa say Asante efri hen ebinim kire say Asante efri bon bi mu ene obepi Asante man so ebinim kire say ofi atweaban so ene osande ba fom abakosam kire say Asante emusie bi ene kan wo ho bo mu ma enne wabeya Asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edikan ene Asante Nkabom de etoso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edikan ne ba ye na enyina na mu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe mede GP so be kama ho memenda ene kwase ada bia
ɛwɔ na KUSI TV ɛne na KUSI media so na mde saa dwuma die dia bro memenda ɛne KUSI ada bia ɛwɔ yɛn social media platform ne nyinaa so YouTube, Facebook, Instagram and after your Twitter page so now benya sa can cancel me nyina memenda ene kwasi adabia medamwase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. Have you heard of KUSI TV before and what we do? In case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV. Yes, I am on my kwaba ebio eninti sabre nyabre na we waso na yenkwa kenkansem no so ye wo eye adeye etoso mienu ahwede a etoso mienu kratafan etoso edu enkron se nwuma ne beda wo na so a na wo koye kratafa etoso edu enkron eho ena ye hye akenkansem no ase edi afri afi ebradru ese nana setutu ne mpanimfo enso isai kire no se de nana setutu esa ya wie ne wusa wie ye no wode no asi akonwa so prekope amasese de wabeye kwa amanhene ana ene ye frene kumase ehene ankasa nti ebradru se ese na hemfo enso isai ede ekire no ana ne mpanimfo isai de kire no nti acha amehene ena sabre wasafena mu ede ahwe na natutu so no se na natutu me achia me hene me gina wachia me anemu esai kire wo se wosompa ye de esom wo fa no abi e de ye de besom wo na se enye de obeka ene ye beda no wadi a kire wo man na ye de yankasa e de ye tete ho a ye to ye ana achia me hene enso esai awie sanso ena mpanimfo no nyina no emo na mo piafo ye mekan etumpan e ma ne demere fa nifa enso sorry so afremu e de hwe na se etutu so o se mi nifa mesre wamane hunu meka se wo sompa me de esom wo fa no eno abi e na me de ebesom wo se me ni sa bo hye so a me to na che se nifa enso eso ya wie saa na mpanimfo no eje ne mo abra na etumpan e ma ne demre fa ne mpanimfo ni nyina so ya wie wo nyina so wie ye no de na se tutu kan ye ene se nananom me manfo me da mo ase me sere se momfa wose enye woyo me sere se nyan nananom asamanfo ye abosom ene wotwedi ampon enyina ye achi gina pa na ye nsusue enye ampa me sere bio se munyina nyi apaye na Asante Nkabom ensipo me da mo ase ye me kan na se tutu anu asi asmafo amane so esikon ho utuhyire ede egone so na mai ebose use ye utwedi ampo ye da wasio ye da wasiamio ye ni o ene ya te dende atadwe ene ya te dende atadwe ene ya te dende atadwe fo we ene ya te dende na je say abeye ni jesem kase pa ya wode nana esikon ho wode ne kotire wode na betire de ne kotire wode no abetire
na kyerɛ wɔde ne san ɛba na hemfie ya wɔbɛtena na konya ɛsoɔ ya wade yɛ ɛtɔ so mmienu ahwɛdeɛ a ɛtɔ so mmiɛnsa na nasa tutu ɛsɔ yɛ akyerɛ ne mpanimfoɔ afei ato sɛ wɔde no ɛkyerɛ Asante aman hene wɔne ɔkɔmfo anɔkye ahyia ɛma wɔyi wɔn ɛkyerɛ ahemfo no nyinaa aba bɛtena se saa mmere kwaman hema ɛna asɔre a ɔkasa yi ɔse akyea me muntie ma ɛnto nananom ɛsɛ ɛnkyɛ pii ɛna atoyerɛ nkyɛm to yɛn ɛne sɛ bra dɔmafoɔ te sɛ Asante ayɛ Nkabom pɛ wantena ama anye hini ɛne wɔne yɛn ɛde wɔko ɛhyehyɛ soɔ wɔko no anyɛ yie ama yɛn atamfo di yɛn so wɔde ne ho wɔbiri yɛbo a ɛti nananom ɛwɔ saa asa ne mu abusua no wɔman kɔ agyina no wɔyi ne wɔfa ase ɔsɛe tutu ɛsɛ wɔnsɔ ne wɔfa etie mu nti sɛ moahu me wɔ ha anɔpa yi a na sɛe tutu ɛna mede no ɛbɛkyerɛ Asante aman hene ɛsɛ kwaman hene ɛfoforɔ na no si yɛ na nsuta hene sɔre yɛ no wɔse me wɔfa ase mede onyame ase sɛ wɔayi wo ama yɛn sɛ wo ɛwɔ asɛm bi ɛka kyerɛ yɛn a yɛma wo kwan kasa ma yɛntie ɛwa na sɛe tutu ɛsɔre yɛ wɔse nananom a moahyia meda mo ase ɛsɛ mo ama me kwan ɛsɛ me nkasa deɛ di kan no meda mo ase sɛ moayi apayɛ anaa moyi apayɛ ɛma me ɛwɔ berɛ a mensayɛ akyerɛ me man na bɔne biara no ɛnsie meda wɔn a wɔbɛta m'akyi ɛno ase deɛ mesrɛ ne sɛ mɛyɛ mu nhyia mu yi mu abɔfra nti mehwehwɛ mu akyigyina pa sɛdeɛ ɛbɛyɔ na mɛtumi abu me mma yie na mede me man aba abɛsom Asante ɔsom biara na mopɛ sɛ mensom a ɛfata no mɛsom mesrɛ onyame sɛ ɔma me ahoɔden na me nso matumi aboa yɛn Nkabom adwumadie yi mesrɛ nananom asamanfoɔ ɛne yɛn abosom sɛ wɔmɛka yɛn ho na yɛn Nkabom yi ɛnyɛ den na aseɛ atim meda mo ase na no si yɛ no mampɔnhene sɔre yɛ no wɔ se yɛma wɔ aba atena ase afei yɛhunu ɔkɔmfoɔ nso wɔ ha wɔno ɛna wɔde no wasi ɔkɔmfoɔ yɛmmoa nan ɛwɔ agona yɛma no akɔ aba ɔno nso nsɔre nkasa ɛwɔ na nana kɔmfoɔ anɔkye ɔno nso wɔsɔreyɛ ɛna ɔse nananom me nso meda mo ase ɛsɛ mutu nipa ɛma obɛsi mu anan ɛberɛ a agya mu nhyɛeɛ no sɛdeɛ me nua di kan ɛyɛ ma Asante no me nso mɛtoa ne dwumadie ɛso menim sɛ moyɛ me mmoa a abosom no ɛbɛyi Asante afiri wɔsom mu na wayɛ no ɔman ɛkɛseɛ nti mo mmoa ɛho hia me nana no ɔkye kasa wieyɛ no ɛhɔ na asumnya hene ɛsɔre yɛ no wɔ sɛ ɔkɔmfoɔ yɛgye wo nua ɛdii nanso yɛn gyidie ɛne yɛn nidasoɔ ɛnwie pɛyɔ yɛn ama nnipa no mu dodoɔ no a ɛgyidie ɛyɛ firi mu abosom babuduro ɛne kyekyere mu na wobɛyɛ dɛn akanya wɔn ama wagye abosom no adi ɛhɔ na nana kɔmfoɔ anɔkye ɛse mede mmuadadie mɛsra abosom no na wayɛ anwanwadeɛ akyerɛ nnipa yɛbɛma wasuro abosom no na wayɛ osetie ama wɔn sɛ nnipa no ɛnya gyidie no pɛ aman yɛ atwa yɛn ho ahyia nyinaa no ɛbɛhinhim ɛfiri sɛ wobɛhunu sɛ Asante Nkabom no ahyɛ ase ayɛ den na ansa no biribiara bɛkɔ soɔ no na gye sɛ yɛyi aman hene a moahyia yi mu baako ɛsɛ yɛn nsa hene ɛwɔ na mampɔnhene sɔre yɛ no wɔ se ɔkɔmfoɔ me deɛ biribiara yɛbɛyɔ na ɛbɛma Asante Nkabom a yɛhyɛ ase a NCP na dɔmaa ɛde n'atabu ɛbɛbɔ mu no asan yɛpagya no ɛsɛ sɛ yɛyɔ ɛhɔ na ɔkɔmfoɔ anɔkye sɛ ɛnsɛ sɛ yɛpere yɛn ho abosom no ara bɛyi wɔn nipa a wɔpɛ ama yɛn na nana mampɔnhene sɛ ɔkɔmfoɔ ɛneɛ na wɔkwan bɛn so ɛna abosom no bɛfa ayi wɔ bi ama yɛn ɛhɔ ɛna ɔkɔmfoɔ anɔkye sɛ nananom ehia mu adadie mesrɛ sɛ obiara kɔ ne man mu a wɔmfa nkotodwe nkɔgu n'abosom anim ɛnsrɛ sɛ wɔnyi wɔ hene ma yɛn
Ubia any muada ewese enka ho. Ade a wohene bia betumi de akana no awia ene bese ene ensa. Dra na jo no a dokono ne nkwan ene wohene bia emfa nkana no. Munye yei emfiri wochena enkosi efiada fofie. Ebeduru ho no na abosom no akire wo kwankora obefa so ayi wohene no akire yen. Asumunya ena sabre wo kasa yi. Wo so konfo na beye den no manfo behunu se wohene edi muadai enti ensese wo ha no. Eno anano chese esese wohene bia bodawuro na ne manfo enso edi muada no ebie. Ensese obia kafi eka kafie wo emuadadie no mu bia nya paye ewo na bosom anim na opani bia ngunsa ewo ne nkonya so megidi se yeyoye ya enuru fiada fofie no na abosom no ayi wo hene a ope amaye mampo hene na ekasa wo se saade a moma ye mpagya yi mu na eja wo nyina no epagya wo mu a ode esoro ye wie omanba said daye ekoso ya eni pitiri said ye dru ene se obenya wo hene a obedi wo anim sa aman hene ni nyina no wo hene a obedi wo anim said na se titu aba agona hene ya wone okonfo ya okonfo anoche wono so aba ena afi ahemfo nkaye nso ewo ho esumnya wo ho kokofu wo ho ene won a ekeka ho se wo mu hwan ena wo ba gye no atomu na nanom abosom ebe gye no atomu no aba ba yi osahene oba yi ohene no aba be de eye asante enemu yemfasi ede nyankopon ya adom a ya resen hia bie ewo na KUSI media ede na KUSI TV so na ya beto ya kenka no so ni ahwe ni besie mo so mfo na KUSI obodo mensa brampa ena bedi dwumadi ho chiame akrao bye bye. Empani say titi wobi ka titi wobi kire ene yesa titi wobi ka na titi wobi kire dia mibusa say asante efri hen ebinim kire say asante efri bon bi mu ene obepi asante ma so ebinim kire say ofi atweaban so ene osane ba fom abakosam kire say asante emusie bi ene kan wo ho bo mu ma enne wabeya asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din asante Nkabom de edi kan ene asante Nkabom de toso mienu ede brewo bisa ho se yeden na asante Nkabom edi kan de ba ye na enyina na mu asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe mede GP so obeka me ho memenda ene kwase ada bia ewo na KUSI TV ene na KUSI media so nam de sadwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia ewo yin social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi yin Twitter page so now benya sa ken cancel me nyina memenda ene kwase ada bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before and what we do. In case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, event management, wedding, birthday party,
photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on Nana KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. Nana KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. Nana KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on Nana KUSI TV, NKTV.